aye na wasɔre ahoɔden mu anɔpɛ yɛ oniema ntentem na wetumi akɔ adwuma hwɛ nkwadaa nketewa no na wetumi anya kwan akɔ adwuma na wetumi akɔ pebribi a mmɔfra ebedie abusua maka ne saa mawie no anɔpɛ yɛde asede ma otumfo nyankopɔn n'adom ne n'ahumaburu nti na nɛ ɔma ade akye yɛn yɛde asede ɛtɔ so mmienu ma 21st clinic sɛ ɛnɛ nso wɔn de wɔn sika ɛboa yɛn ama yɛde ade akye bi adwumadie abrɛwɔ wɔn na ɛyɛ me sponsors this morning wasɛm yɛ tiawa ɛnɛ yɛ Friday ɔbɛyɛ adwuma ɔkyena nso akɔpem anwumere nonum enti bɔmmɔden asɛ anɔpɛ wobɛtum nika akɔ 21st clinic na wasaw yadeɛ yɛsa yadeɛ bia yɛnka nyi yadeɛ bia emfiri mu na yadeɛ pa yagye din Ghana ne aburuchiman mu ɛyɛ entini mu yadeɛ sciatica no yɛ nim ho adwuma yɛ sɛ Ghana ne amanɔne abrɔfo nyina di yɛ ho adanseɛ sɛ ɛba no ɛyɛ sciatica ayaresa ɛyɛ 21st clinic ɛna odi nkan ɛwɔ mu wɔn mo kita yɛ mu na no pɛi yɛn krabata dunum ne nyinaa ɛyɛ adwuma wobɛtumi afrɛ ɛyɛ wɔnom 0540 311311 0540 311311 enkrobata dunum no dia eben wo no yebɛkyerɛw na wakɔ hɔ akɔhyia adɔkotafo no wo Nkoranza dia ye wo children's park in hɔ a ɛyɛ Presby Bank no ne nhwɛ animu ɛhɔnom ɛna ye wo sɛ unim baabi a children's park wo a ɛyɛ new market ɛkwan no ɛso o traffic light hɔ a store dan a edi kan ne yeto asomyenu miensa no ɛhɔ a na yewo enti wadaroma bomode na hia yen Dr. Amos Tando onene dom watena se anopei obehwe na wasaw yade akwanuasa enyina emu makane sa mawie no anopei nso yede aseda mampanimfo a wo mo ahyehye dwumadi ama yede ebrewo manager bojebo anopei wo mo kan wona wahyehye dwumadi ho ebi afi brother Philip na adwumaru akwame boaten wo mo nyina na ahyehye dwumadi ama meba abedi ho kyea me medin ede Owoahene Acheampong ade nya akyi de na kyerɛ eye osom a yesom Nkoranza man osom a yede firi Sompa 90.7 ya wobono apuye mantam emu enti anope keka wo ho ya woniema ntentem anope asamba akopɛ na meka kyerɛ wo sɛ abrabo wo yɛ den a ɛbɛyɛ den abrabo wo yɛ den a ɛbɛyɛ den abrabo ntimi nsan na chibiem ade a ne yɛtɔ no sidi baako ɛnhwɛ ni mu sɛ ɔkyena o ba bɛtɔ no sidi baako biem abrabo bɛkɔ so akɔ nanim enti dabia yebodin se ene no emu adeye emu adwuma ye ne ya wa hodin betim ena wo se wo ye se wabrabo di sidi baako bra bo sidi baako bra wabrabo di sidi mienu bra bo sidi mienu ebra eno ne beboaw ama brabo no watumi akonkan enhwe obi efie na wakotena mu no enhwe obi a otifie ho ebia na brabo di sidi du enti obosi di du bra oso wabra bodi sidi baako o pese okobosi di du bra no bi enye ye edo beto amane mu edo bekwa ohaw mu enti mesrew anope yenhwe obi mfa moye bra hwe so na bo oso na wo bra se dia efata well ene efiada Fridays mo ede akyere yen yedwumadie esan twa ne ho Facebook Sompa 90.7 YouTube Sompa TV Systematic Press Adaroma ena anopei uhu yen wo ho yedi atwaguo e wo ho kodi yachi na gya wadwen kyerɛ wo ho kyerɛ wadwen efise wonso oka ho ebi ebebo papa ama abrabo ne adeye etume akonkan yemfa futu 78 a ewi a yebeba befa nkaibɔ na chi no nsia kase bo beba enti anopei menyi hu mfiri mu fise yabo aben no train no atu ente woni ye na enante ene enso na ne anope afutu sama mede eba no opani bi na tworo sa asem na yenim nipa no so poten enti ye kan se oye unknown altar ono no tworo sa asem na nasem tworo ye ene se do not plant thorns on my walkway because
one day you may visit me barefooted. Na sema okan ye enie. Asema okan ye no emu yedu. Ose enua nkase ewo makwan eso. Esanza meme na me fasa akwan so ntino. Waye wadwen se udua nkase ewo me makwan eso. Dakoro bibi behiaw ama wo wabefa saa kwan no a udua nkase wo so no na wo de mpo ebi a wo ba wo nhye mpaboa wo de wo nantabono saa ene beba befa nkase na wa wadua no mu no anopai mafutu sama mede ma wonie mechire mu tietia de ama so de onipa guo no eno a na wotwa ena akanfo nwoma no so eka se obofo onim se obewe adoatira nka wo hwe ehuhu eye anope ya futu sem no enie abrabodi adane wunim da abrabo bedane amwa kwakodi biaye foforo enti ena ugina enchen no entoto abo emma park no so ena ugina nchen no entu anamon bia se ochina ye ka kire wo se nipa ne braso kona kwhye na nan mu a wahunu kwan a anakwa atumi asi uye sa wo ya wadwen se ene de wunni ho nti me sei wonom ochina ekoko hia se obekọ honom a ne a wo seye no ne a wudua ye no eno na abekọ akotwa ne a wo seye no eno na abekọ akotena ho na afei na ato se wo ba bedane wano na kwan be nkra na befo so adane wano a ebe ma nipa agi wadie eba saa na wano aye mienu onipa bia nso a wano ye mienu no ugidie eden enenti anopai mafutuo ni se enua nkasa wo bia kwan so wanhwe ya ochena bi na ade ahiaw na etwa se saa kwan na kodua nkasa wo so no wa wo sanko na akonante saa kwan no so bi enti anopai eya futu sem abraboyi obi hweye na wa ma obia bibia oye no wanye wadwen se obeye osi akwan ewo mu mame mia ni mu kakra mfa nkyerɛw pragiafo ana driver for a mutwika obi na atɔ ne car obi na atɔ ne pragia ena ode ama abrante bi se ontwima no abrante ne yire ne ne mma eno na omudidi hu kakra eye wani brenti washa ase da bia na ne ka wura da bia na ne pragia wura na wo kan nsɛm ne abrante na yo ene ne onyo ye nyina na wo kan to no so o yesa de be ya abrante no ho be ya hi e wo papa no anim na obegye ne car na obegye ne pragia enye den enye hwe nyame nchaade watimi adi ntra kan nsɛm ama yagye adwuma ne de amawo yagye ma uwie ye no obetena mu wie ye no ena hun se saa na nsɛm a okafa no ho no ebi kura na ye ohaw bi a ɛwɔ afidie no ho na wunim enne ye de hye wo nsɛm no ebi ana nipa no kura no se na oye sales no oye sidi baako a wo de oba ye kura sidi baako no kura no untumi mpo na waye saa na abraboti o yenkum odwafo enidwa enti saa na mepesa meka yenkum dwafo enidwa wakeka ho nsɛm ama yagye ama ene unie ye de ba bibi te se ye na ye wo radio adwuma yi mu ya ye yoi utimi tena ase na wo kan radio bi ho nsɛm ena wo mte sei ena wo mte sei ena wo mte sei o kan poto enzo wunim na okra ewom ebe wi ase no tables no betimi adane ya ka tro se kohonom obekọ no ne ya wo kan ti aye no a wo de say niema no enne saade na ba bechewo enne saade na ba beto afei a wa wura mu yi ubeye den na waka ne ya wo kan ti aye no abrabotimi di adane o enti enne ba bia wo gina bia no hweyie na wankasa ntia ba bia wunie no fi se unima de chiemu asem adechie bi ba ne awo kasa eti aye no eho na obekwa akoso ye
ɛyɛ asɛm hia pa nipa bebre ennim saade inti abrabɔ mu no ama ahokyere aba wo mo aso nti anɔpɛ me pɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ enua nkasɛyɛ ɛwɔ bia kwan so wanhwɛ ya na dakoro ebehia sɛ wobɛnante saa kwan no a wodua nkasɛɛ wɔ so no ɔbofo onim sɛ ɔbɛwe ado atire a ka ohuhu ye sɛ mamu bɛne yi a ne nkyerɛ mu ano no ɛse wonim ne ebesi kyena nti ade bi a woyɛ ade bi a obi yɛ no ɛnyɛ wadwen sɛ minni hɔ nti mesɛe wɔnom ebi a na kyena nipa no a ɛyɛ wɔn ho yɛ wahi na nti wo sɛ ɛhɔ nom no bi a na kyena saapo no nyinaa ɛkɔ wo ɛna na yɛde ma wo na da yɛbɛdane ahyɛ wo nsam no da no na wobɛhunu sɛ saa na nea na nipa no yɛ no na ɛnyɛ ɔno a wo na efiri nea efiri do not plant thorns ɛwɔ bia kwan so woyɛ dwadini hwɛ so de wudwa yɛnku dwafoɔ ɛnni dwa woyɛ driver ni ɛnɛ wuni kaa woyɔnko bi wɔ kaa mentwitwa ne 90 sɛ yɛmfa ma wo ɛnneɛma weenom ɔka ne sɛ ya nipa nte ase ba nneɛma weenom ɛnso na ɛra ne daadaa adwumayɛ woyɛ tailor ni woyɔnko tailor ni wotumi sɛɛ no pɔtɔɔ yɛnku dwafoɔ ɛnni dwa te aseɛ saa na abrabɔ entumi nkɔ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛkorɔ dakoro wɔn a wose wɔ mo nim ade pam no nyinaa no yɛbɛgya ne yɛde yɛ nneɛma abrɛw na wo pam a ɛne yɛbɛhunu sɛ saa na wɔn ma yɛ sɛ wo ka sɛ wɔnnim pam no saa na wɔn kora yɛ adeɛ kyɛn wo abusuafoɔ anɔpa yi mafutu sɛm nie woyɛ ne sɛ awurade bɛboa wo na hwɛ sɛ abrabɔ wei mu wobɛma obi nkan korɔ wobɛma obi yiyedie wobɛma obi yiyeyɔ asɔ w'ani ɛno mu ɛna wo nso wo mpagya ɛbɛfiri aba awurade mmoa wo na wɔmawonte asɛm yi ase Adea Akye Abia dwumadie so nie aha ɛyɛ Sompa 90.7 ɛnɛ ɛyɛ fiada nkɔmɔ wɔ hɔ na yɛmfa dɔpɛn kaibɔ samansa yɛkɔba a kaibɔ n'akyi ɛwɔ nkɔmɔdie bebree akasimadu na abo anɔpɛi ɛyɛ nonsia Tony Deco trend frɛfrɛ sa anɔpɛi ma ahonyɛ hatum ne kanabra wɔnom ɛnkyɛn Tony Deco trend sick yesiesie adeɛ nyinaa ɛma no boawo ofie office yetumi frafra paint no ɛma no nya color fɛfɛɛfɛ ɛde paint ofie enkrɔfo bɛkɔ akɔkyini store ahodo nyinaa mu enya saa paint color no bi ntɔda efi sɛ Tony Deco nko na wonimde a otume frafra paint ahodo ɛma no ɛyɛ saa afi wall sticker yetime etetare ma no yɛ kama pop no etetare ma no yɛ kama wanfa nkɔ Tony Deco na wa yɛ wadwen sɛ obetetare a ebehu mframa awia ebeboyi ana awia eboyi ubonse na asase wawai fa kɔ Tony Deco trend na yenyo ɛho adwuma ɛmawo yɛ walaji samu kwan no so wɔ Nkoranza na city cottage nhwɛ ne mu pɛ ɛna yɛwɔ 0245 232160 na wafrɛ wɔnom ane wɔno adi edwa ɛwɔ yɛ aduane papapa yɛwɔ edwa so nyame na ayɔ ɛde ama yɛ yɛtumi de yɛ aduro yɛtumi di ne sɛ aduane yɛtumi de di dwuma de bebree o pɛ wɔ ayɛ wɔ adwuma ɛne na ɛwɔ adwasuo anɔpɛ ɛyɛ Queen V special Annie Queen V say brand nkyɛn ɛwɔ no papapa ubenya ɛwɔ hɔ obu ne liter baako nanso open no ankure mu gallon mu dodoɔ mu no obetumi ayɔ ama wo otumi de mane kan na ne wiase half a number bia
wo de ane sɛ wo no bedi nkita ho na wabɛkyerɛ no wakwan wakyiri akwan ɛno ane sɛ ɔde ɛwɔ no atwa atoa wo frɛ no 0244 361008 wone no ni nkɔmmɔ na ɛbɛboa papaapa Bojibo Ventures eguso a ofrefrɛ sɛ enei bomɔden a na wone no entu anamɔ efisɛ Bojibo Ventures sika mane adwasu a wokɔmane usika na akɔgye usika unya asɛm bia ɛwɔ akyire o mane sika na ɛbɛkɔ akɔduru baabi a wo mane no asɛm bia ni ho ɛkɔ ntɛm ankasa nso nkrɔfo yi wokɔ a wo mu nhyɛ da ni sika na de ade nti na wahyɛ da ayɛ network sɛm enko baabi ama ye ntoa nansesem nkyerɛw fa kɔbɔkyebɔ hɔnom ɔbɛyɔ ɛde ama ɛhɔ de network no nten kɔda nti no bɔmɔde na abribia ba sika mane a fa kɔ hɔnom na sese ya no pɛi nasɛm yɛ tietia awofo ne abaatan ne ahwɛfoɔ mo amoma nya kwan kɔ university ne college ahodoɔ ubetua school fees admission fee hostel fee graduation fee receipt fee school fees bia na sika bia obetua wo school mu hɔ no wo de ma bɔgyebɔ a obetua akɔ school mu hɔ direct obɛkɔ no na watua ɔdo receipt nyinaa ahyɛ wo nsam we na ma bɔgyebɔ adwumayɛ no ɛyɛ adansoa ɛkyɛn wɔna aka nyinaa anɔpɛi ɔsan so ɛyɛ nsianan mu ɛde ma bank ahodo a ebi ni Nkoranza ha ebi te sɛ Fidelity Bank, Carl Bank, Eco Bank, Access Bank, FBN and a GT Bank. We see woman name adwuma bi a wogina bank dan mu hɔ a anka wobɛyɛ sɛ ubi account uyi sika udi sika na ɛto hɔ ana nea wopɛ on bank ne yɛ bia Bojibo Ventures betumi ayɔ ɛwɔ Nkoranza haya ɛde amount ɛde nkrase ɛna ɔwɔ na sɛm ne sɛ frɛ no 020 933 5595 Kwabis Educational Complex anope oton safra wo se wabie na pono eji esuafo Kwabis ese enei so obema ho aye hare na watumnika aba na afe ubibia atumi akonkan a eye Kwabis Educational Complex ena obeko Kwabis ese ma tutumnika na bra wo mo techima new techima kwan no so new magazine hodoma na udru ho a wo mo library kese wo hostel a nkwada akomu ayi free untua sika ena afi akande ebo ade kyerɛ ne adesua nyinaa wo mo ewo bi course no ye general art business home economics ena science oje form 1 form 2 ena form 3 oba obejo obi anso a wo school foforo mu na apese ufiri ho eba Kwabis no eno nso ba obejo ama bibia aye kama anopei wose keka ho na no wontu anamon na ɛhɔ ɛyɛ enwumasua pa edimu adwasuo fra wo mo 0248 876028 ofra wona na wone wono anya nkitahudi a ebetumi aboa na wanya kwan akwa adesua ɛwɔ hɔ enom Nana One Collection design and customization work wo mo Nkoranza haya Nkoranza runabout no so baabi akofitom ejina no hono ma oben MPP officer no na wo se anope yemfa nto anim sɛ oton taade ma ne mema ntaade mpanini mofra ntaade oba benya bi jeans skirt trouser ni nyina bi ɛwɔ hɔ afei ɔwɔ ataade a wo de bɛkɔ asɔre ataade a de bɛkɔ ayie ataade a wo de bɛkɔ program biase na wo de kɔ adwuma ɛyɛ sɛ ɔbɛnya bi aton ɛde amount osan customize t-shirt say ye abafi a mo ye aye hu t-shirt a Nana One Collection obetumi aye amamo ne boefo oye ne ntem so e ma mo betumi de adimudwuma bia afi asori bi t-shirt school bi t-shirt adwuma bi mu t-shirt e na opese ye ma wo a Nana One Collection e be ye ne nyina e de amamo ene emrante ne maba wa mo support aburuchiri team ahodo wanya sa team no na taade ne collar na apese ye twere team no edin egu akire ana ye twere wankasa wudi mpo ne egu akire a Nana One Collection ebeye ede amount anopei ose ye mfanto ani se oye sa adwuma we nyina utum de niema no mane Ghana ha ba bia nto de wadwuma mana obede obeyo na ode amano kai biem Nkoranza runabout no so wo mo eben eye NPP office no 0543
889209 na wafrɛ wɔ mo ofrɛ wɔ na wano ebedi nkita ho a ɛsɛ ɛfata na ebetime aboa wɔ abusuafo aka simano ɛyɛ miɛnsa ne sa na abɔ anɔpɛ nunsia na ha ɛna yɛde anɔpɛ nkaebɔ sɛm esi wei achie no nkaebɔ bi aba bi wa yɛbɛsan de aba abɛsom mo anɔpɛ munua bɛma Owoahene Acheampong ɛna mede nkaebɔ yi ɛbrɛ mo yɛda mo nyinaa ase yɛma mo mu ani tia wɔgyeme ahenewa. Yechi kofa kontonkroma su kuntumfidie na wode kwa ebretuom ahomatemfo mpobo wunyansa pono a eyi ehu ni ahan ma yuo ni atwe yi akyea wo kwa yase enu nti awofo ne ahwefo se musan kwabi senior high school ho a ene na ti se de wode kantia konsuo na de so ne yesisa kwabi